2017. Okay. Ebra MPP winning, you know. Your first ade I call Otumfuo hene. O dano said dano hene. Onze munyamo hene di asheme no. Akukwa the whole Ghana branti bi anya bi da wo. Just me. Me kwa no Otumfuo abo me din obedwo ma me invitation. Right. Otumfuo bo na de hye ni na brempon na ye chia kwa wo so munyani pa atwa. Opooman no ne de me nana no mo friend ma me. Wow. Na me nana kantan kranchi ni achia me hene peme. Na wo so ni me kasa tintin me gina nim wo dwam e. O hene from ko ni a guide me am ko hene. Wonderful. Na o hene ma me futu obi. Okay. E she me nkran bi. E na aka me abepem ne. O se Opooman se me ntan ka ba se me ka. Okay. Opooman wo ka wo ma wo koma santeman ho pa. Wow. Koma santeman. Yero ho koma santeman. Ne wes na me kan yo. Obi anu a wakoma santeman na nimagu asida. Wow. Na woko a woko no sikadwa eta wachi. Sikadwa bo ho ban. Itimi unze nyoma mbu ame akra mitimi keka wie. Ti we force na dru opem so anim de na enso wa ye nhira. Mitimi keka wie ko dru fie. Na wo okay. Afi na emanfo send bi na me bo ame antu because hey ti me na fi mu ba. So na baby adru ame srense akokwa se mu nyina mo ame me nkrai di sibi na na mo ama hino. Okay. Na nyame adom no to he Royal Majesty Lady Julia. Okay. No they are tunen or the tunen mo hene beti. Okay. E basa aso a na chese me nkra no ko. Okay. Afi mi nana kantan krechi eni achia me. Se omuma ne nti o hene masori. Mpaibo no boy na ba. Okay. Na sika na wom na che. Ebeba. We say o hene chida we die. Ebeba. Sika dwa bambo. En monyame mpeja ba ze di akaye. Ebeba. Omo hene nti se ko onkai sika dwa se. Grofo didi jame. Opooman. Oyini bompa onkai sika dwa se. Nyoma ni nyina ba. Agasika no. Kasika oyini. Eze mu ayeden. Oyini so na bibia. Monka bi mo po na ma bra asante man ko. Wate kura dada. Ai, ohina ati dada. Na Ndi kumasi anete. Yeah. Ati wo kan che. Okay. Ba wadwen pa. Ene ukasa said the ukasa said enema beto yi. Even within the MPP ni ada no. Me gidi say it is only time. It is only time. Right.